Ahwefo me mama kwaba by emergency Ghana TV so me do biase said Danny Denia otuni in ewo emergency Ghana TV na Danny Denia yeka se ade senia na nsem na egusua ekoso na ene story amensaka wo fide mu ase ne ye maame num bi abepie mu ewo Lawson TV omuni MFK etwetwe nkomo na mema na mukokoye mutonga ni wi anase mukobo mutonga ni wi certificate na ye ba no adenti na ya mumpese mubeje sa certificate unim sa ade ya wokokoye ehu results beba nanso ehu results no ba aya na mumpese mubeje abofa na atumu na no so ye den sa certificate mumpese mubeje atumu na no so ye den ye maame ndi asem bi abepie mu ewo hase busua mpese wa wokọ na wokotie mu nsem because Emla we die minim ni pakwa ye didi no se wotimi ama certificate wotimi awo abofra maame etimi awo abofra ba asase we so wo papa no anhwe abofra no afi de maame na atoa nananum wonse de dia wo ba be pedia wa ba be fa akola no e de no kọ enye sa akwa nsa so ti nchen o osase ti obi nchen nti ye nsem na ye nkoni nkotie mu nsem emana so Shane so be subscribe na wa like na wa drop comment den so e wo comment section ase ka me ho ni go hwe video ba che fro say ba che family dia do bia oba Lydia fa na free by me ba cho meti man okay anope ba cho no pe de boko me sister me chiri ba miensa ene no wa free mu last year no na ne ba oja e baba ba akopɛ na ne ba na akra ne mofra brɛ mu nyame na me ne akra ne tena ya even though kra no ne papa ne tie no no mu ntimi hwe akra ne ye be na asemi kunu so e pa akra na asem ene ntemo no mu nim se yenya aye ba yetne wo hwa ntimi ka se o ma me be fa na me kunu asa ka ko fa ne bla 96 no mu ntimi hwe ne ye no ma sa ko fa no ti adima ya nka bia nhye da kwa wa na be ma ne se onwale menuane bio empenifo akosi nkonya wi beka wose won wana be man so betena ye fie ye busua fie e wo krofrum ye wo sister kunu no okay na no ne menua no atim te hu ya so wose wakọ han na ne dan na wakọ han no o mfa menua ne nkonkotena mu bi ono nko na ekọ akotena bi adenti na wo mfa wo yere enkotena edan ne mu bi a wose won wale ni bi me ne me bra na chiri ba mienu no me wa film etu hu anamon ekọ boy ni fie ye beka boy ni se woni menua no ntena bi ene ase ene yentimi so mfo so se chinchina a ene na wale no nti ene kọ na ono so nko na gya menua ekọ nti bra me bra ne ti ase no na me bra no esoso menua ni mu ise na oja wale ne be ma ne nhwe akola no ti menua ne ye na adwen se odeni kọ that time odeni kọ nhira ena me bra se da bi mo mfa ne nko ba bia na esa boy no krampo ebeka se bia ye yentimi nhwe ne ntina ye de ne aba ntima mfa ne nko ba bia no ono ababua fofia antoata ena me bla no so efiri mu ena me bla no so ko firi mu na me bla no so firi mu no me bla no so firi mu no ena ja me de me nuane de in fact obi anim se ne menim me nuano etie me menim kru na tie so otimi edu bra bi a otimi bedi me fie na nsa na awotwe na wakọ timi nuane de menene ti sei ena ja enti du bra bi no na chese me hu sa ho me nuano ho kire no sister akura ntimi nkoye adwuma na mse fa akura na mam na akura mia me be fa akura ko ni ya na wa sa be fa akura no ntimi nhwe akura na me ti akura ne fi no me na me de akura no ko to school crash wine de akura no ko to school ti data na me kunu e wo ho na de ehwe akura ya enti 2020 na me lockdown mu na me kunu e be free mu ti me kunu free mu na me ni akura no wo menchen ya me so me wo miensa wo a me hwe wo enti me kokoye adwuma wo bebe bia mkoye na ise minni time sa te wana me frɛ me nua na mse akọ sesi ado on se da ni bo enti befa owusu wa akọ wo nchen na wo de bibia ni a se kakra na me menya me de be support na waye enaja me nua eye ni sa to be fa akra no koye last year ni mo wa na me nua frɛ me se wonti apo enaja me kokohwe ne na ye Lawson FM ekobro nyam na mkokohwe timi ko tra no ho kakra na chese nya yi na mede no eba na fofia nto atana menua ne free na menua ne free mu no na ne ba no omo se
me na akra no fiti ne nkura be me am na 20 me na akra ni me nti me ni akra ne ntena na my sister say that time na akra no me che na me kunu wo ho che na me kunu bo am nti esi ano ono de me di na chi ono no won kran ti wo de akra no ebe kon kran wo no ne nchen na me suyo se ne nya ya anuafo ma me ba akoyem eneja my sister de ne call sister de ko ho na be ma ne bai say o ma my sister ni akra ne ntena no na akra ne ye ne banti my sister fa akra no emra na so dabi na wo fiti akra nkura bram na wanhwe ma me ne ti ase kura wo yale da no ma me ne fra wo say yo mo ye exams na akra ne say ni fees ni wantwa minimi nwa na gina phone so ka che ne say woni bi nti obefa na wanfa no ono obefa aha nti de to so wo ho no na ye ka say ensem nketenkete na hyehyehye mu nyina ye ka na ye nko enti my sister de akra ne bai my sister de akra ne bai ana me di akire ekohwe ba bia wo de akra no ekotena nti me ko na ne maame wo ho na ne maame ka kire me say wo sere me sesi a wanyini enkura bia ni ne nchenti wono na say ne banemfa owusu amla na wonye de wonsuma na so maame se woncha na wo ba betena dia me ni problem ni mo mesere obosumi bia na me ba behwe na onsuma ne sesen o mani nko school obetena fie o se bia bibi nkitinkiti bia na akra na yam kama osua na ohia sika ohia se behwe no ne papa amfa sika ama be du time wanyini na wo na wahwe no wo besansu ama wanom ne de ne na na hu se fa ne bra na onsuma no na mesinya hwe bosumi bia mba behwe akola no ti bosumi bia me kokohwe no ti bronya ni mo me ko enti January ni mu ebi wo ha me ko ni wo fie Sunday na me ko fie bi won so a se wo ko akra ni wo fie a ase omo ma wo chance ma wo me akwaso omo taretare ho te bu a me ko school mo no ma ko bisa akra si an wo te sen ade na ekoso wo fie se wo ye okay ma me na di nkoma na aja enti sister bi so wo school mo ne maami adamfo no na be sister mba ne be school na se bibi ha na frɛ me na ka kyerɛ me ti mo no sister da no ba na ye musomuso na me bisa na ase de wo su ne yam me bisa no wo se ne papa yesi printing fee na ne papa se wonya sika exam sinta akwa no so ye de esu na me si o ene sa de a ene ofrɛ me sister ba panyin no so wa akra one of sisters mani bi sister me wo dwom ti mani bi me ye a me de bebro no de sende ti dan so no so mo ko excursion wana me ma sister ni ska bi to wo se akra ni ko ba bi ofa ni to na sister ne de ma akra no na akra ne so de ko ye ti me de wo ma ko hwe nti won ma bi sister no me pa cho akra no wo be school sister se bia wo ba e bia na wa ama na wakasa ti na no me won first time me fe na abisa sister o wusu aba school o sister be se yi ni me hu ne da o si be se na watwe mienu ni wo hu akra ne da no akọ school ma ko bisa ne nanfofo ni bia ne nanfofo ne se wo me school na me kra me se ada ne papa yi na free school mo de ne ko school fufura na na me ko fie na me ko fie aja me ko ma me ne to ma chia no bisa wa misa me kwan so nti ma me ne hu sem twetwa me ne no se akra no oni ho na ne papa de na ko mo obi won kran in fact am say anti sesen na wo na ase ya ma akra ne metena won che na so na oda ko mo obi won kran sesen ena nti wantimi amo ya mane se me ka ya ma me ne yeso be na no na ne ba ne pie free edam ena obai me de akra na ko me ana me de na kom de na kwa mo be akra ne se me ame ba na me se papa sebe yenye esiremufo ne yakase yedi ejade enti sa akra no wo ba me susu me ba ena akra no me nso obia ne ntam obia nim se anya me kunkuro wu yanko no mu nim se akra no enya me ba no mo frɛ no stefia ka akiri no obia nim se akra no enya me ba enti se wosi wo pese wo kyerɛ se ye wonko ba me so pese me ka kyerɛ se akra no nya wonko a wo ba enti kokofa ma na watwe kokofa akra ne bra na akra ne ntena obi nkyɛn won kra wa bra ne maame nua se wone ne maame nua ekotena na se enye yedi a ontimi ne obi so nkotena ema ne nyeye enti kokofa akra ne bra wana me sister kunu frɛ no ye bɔ no so de akra ne beba afi de ofrɛ na no afɔko wa broko ye kwan bebre so a yenya no ema ye misa akra no ho asɛm emfiri no wo wa ya hu akra na chi bia ye nim bia wo no ansɛ hu bisa wo say o is logon ye nim ni o East logon
ate also akra no e fa be men twetwe nko wachi ye mic ni ye ma wa na wasan atwetwe ho ko agira ye omo so omo nte hwe ntimi srewa kasagu mic ni mo mame o se akra no e East Legon ba wan kire o se efie we ana se efie we be ma na friend sen the friend ya aboati de na nam so a ono sister ntem te ya o sister di free mu no that time on my sister ntem ate babru 10 years be se be 8 years kwa che akra ne nyansen akra no 13 years na se omo wo ye no kra anche bia na wo ntem te ansa na o sister be free mu time o sister te ase na papa no hwe ne ba no Debbie sa to so o sister free my design mpachori here March na yeah afinie na just akra no ne life e wa asase so be 12 to 13 years nyina no mo am nchen na akra na tena ti die nti na sister free mu de obefa akra no mpachori na minim mo amisa no mpachori me ye na me kra me se me mfa ne man fi se o ma meti ase no kra wo hwe akra no e na me so me sister no ensem bia ni wa on kan kire me timi nim ne secret bia na me se papa wonim se ada wo frɛ wo a wo ka che ne se woni sika no kra no na phone the speaker me ni mienu nya na ede etie wo si woni bi ena de me dwen ho ne se akra ne tene ma me nchen se wo ye ne ma me o me nka ne ma me nua akra because one no atete na etisa wo be fa na wo ma me si bi a o mesom o soma no a eye reasonable kakra eno kwa enkonzi o kakra na ode na kwotena ma me ncha na wasan atamakra ne se me de na koma obi e wo East Legon hefa na no omote obefa akra no ko East Legon ho acho mo wai aboaso ntonso aboaso heye no obetama obi hefa na one ne nana ne kwotena ai ni nana ne ntifu mo ne nana ne nya tifu e wo aboaso ho wa betama akra no e de na firi aboaso se East Legon ho ne yire ho na ode ne kwa na se onu nka se woni yire serious Mubi sana nipa no. Na me se me mfa ne mane nkire se wo ya aba ya a obenya na ayi. Se obebu ne nsa be ma wuntimi nkire no. Se ne ho ma no ntimi nkire ne be ma no e de adwuma. Me pacho me nima adwuma we. Ya wo mema ni bi wo ho no mo te se ma. Omutimi kire ma ne baba obetimi a kire kwan a ubu nsa obetimi asiesie wo memesi ko okura nche wo ba no wo ya ade se wo ba wo be ka so wo ba so ye be ma but e bia na wo papa ya ye kan wadwuma a wo ye wonte fa ko e bia na wani ni aba ya ne ho afi obenya ne menses na be ma bia be kye na ko hye dem aka kire nse me na me kire kwan fa so de pa de to pantim na wo wie yi ato ho no abu na todwe enti bia na papa wani ntimi nkɔ ne so enti nkomo ben na kɔ so enam so ma pani obetam obei ekɔma a wo maame ede na kɔ so wo maame fie won so a watam akora no ede na kɔkye ewo East Legon eye questions a esi ebisa questions akora no maame ewu ne maame ne maye sen ono nko a Lawson FM producer mo fra ejabo atento so mame odi akra ne ko East Legon frɛ mo kra mo pacho da bi se man ko fie akra kan senka wa wo ko hwe wo ba no wa nkwa a kam nim se woni kuma se kra ena ne nana nso so wo ne sister yi kasa ya o kan se o mia na me se won fa ne mra nana ne so asem o ka kire me se wasere me opa me chew minya na ba bi akra ne wo kotena no omo ye sikafo omo se omo pu akra ne na tena na omo de na ye ka slave trader ebi no child abuse akra 13 years o de ne kwotena sikafo fi ama na kwopra pepa abra ne maami nua wa ha wono ne betimi ahwe na ma na ko school ye nka se akra nya de ba se wote wa wofo nchen eni se wo kwotena obi nchen no eye different obi timi ji obi de eye ne yie obi so je esey no good morning ejabo atin pacho pombo ko de nyame adom oba a woni ne wo ababaawa oba ne hwe ne zen mama una mibisa wo kasagu ade ni ye mike ye na ne wasamo oba a woni ne wo ababaawa ye fe no owusu a ya wa firi mu ni nua ba ye fe ni Lydia o wa ha se ha ye Lawson TV afra me frem poma wo se akra ne te ne nchen be sa afini ane ma me firi mu wa be fa akra no ekoma wo maame echire wote ye so de na kwa akoma obi se onkonkosom eje ya no kre sa chobwa kanokure wo mu kire me de na sie akra ne wen
Akra no ma mention. O akta. O ma menchen wen? Enkran. O ma me tenkran fan. O enkran is lego. Enti ma me no wo ntonso aboa so a Sister Lydia eba ne nchen. Baabi ana first akra ne ti a ya na otimi besra no okoni suku mu ekohwe no saa ma me no ye hwan. Ono se ma me. Enti kire mi mu e ma me de ye woni ni mpon ene ye wo ye ma me nua enti kire mi mu. O ma me nua de ne to no ho. Eti ma me nua ene wo East Legon ho no. Patran. Aja bo aten akra ye wo ni free na hyase ye wo hwe ni duru mpempen so oben. Akra wo ye me ba mpempen so oben na ese me hwe ni duru. Ma me na sama wo kan ene se ni nua ne te ase no. For over 12 years ansa na odi wuo no wan hwe no. Ma me nyame betua na me na oto ne ka. Nyame betua ne ka. Ma me nka asem kyerɛw. Akra ne ye wo no me wale ma me no. Ma me ni kobo adwaman. And I mean, our Lenny Guye, or a weather wife at the age of 24 years, and Wale Mamano, or Coboy Jamana, our Lenny Guye, and will be a baby. School or call Baptist or Swami, Milan Chinese school fees. Yes, I beg neighbor call Lighthouse, Baptist, Lighthouse, or estimating. Milan Koja admission fee, call back Lighthouse or Covis 100 a bear admission fee. Milan call the PTA and to find a Shakurano. Mammy. O mami na wuko de ntwa so ensem de dose ye ntwa so mami na wuko de pa na mo yesi okodin klan 1 month it 1 month next go school na me fle mo say mi hwa akra no ya na afia na nkase wo si akosu kobo adwaman na wuja no wo wuti wo yiri fie de bia wo fa ma ene wo mo beda me ni nua Francis ene huye me kwaka wo ne me ntokwa saa na wo bu ni nua no wo wuti mi nua ne boy adwaman ene de saa na wo ka akosu awu wo so boy adwaman wo ka se nyame betwia yen ka ho ya wo ka se nyame betwia yen ka Udi nyame obetwe eka yate ye ji wo wusuwa ye di bini kra ye ni bedi wo ma mi bia ni baabi enkran wo ma mi bia ni na wo na ahwe no se mi me wo wusuwa fa so onyini du sa wo ya wo no na wan minimi ku ya tete wo wusuwa na wo wan efiofo akra se o mo bedi na efiofo se ma me fa ne mamo me ma mi de djaba wo so na ahwe akra no edi wa nu ahwe akra no ya wo so na ahwe akra no wo so na ahwe ayi wo kasa akosu no kobo adwaman wo kasa akosu kobo adwaman ya wo kasa akosu kobo adwaman ebusua hia na ye hia de asam na wo kan ye wo ka chan akosu kobo adwaman ti na uja no akosu no wo akodi obeka bi aka na emo wusu wa na yema ntro obi nchen akora me matete na me na wonim so wo ba wo na wo akora ni wo nyine ne pampen so na wo he hu no wo so na de no call Baptist unka no kora yawo wo so na de kotro me ni me ku na so akora ne sa kotro ni di wo Baptist school akora so na de no call e na wo fa ne mpena unka no kora e na fa ne mpena wo fa akora so adanfo patient me ni nua Francis ye hui me ni nua Francis won wo ko fa mpra wo ka chance ono ne ko boy adwaman ye de ya antete yesa wo ya antete yesa ba bia ya ware ye na hwa ne yetena ye mfa ye kurumachi wo na afa na chi ko fa na danfo empna Aja boaten de minim kra ne se obi wu a yenkanechi asem obai ba ye mibisa ne se eba ne sen na ne nua ne ntamte ye de okan ye ne se yen omuntamte kra dada se na menua ne firi mu enka omunso de omo kan se wokofa sister ni na danfo ne wan ka omunso betimi aka ene subject matter no eye wo ba ya wo be fa na firi ha koma wo maame a wo sa transfer akra ne de ne konkran se won kwatena obi nchen aja boaten Mame asema me ne wo ka no me se asema wo de ba ye eye wo be yasem me di kan ebisa wo yiri mu se de ne si ya wonu amunua ya wa firi mu entamte ye enkom so betimi akansem bebre ba mo so wo muntamte chai kura ansana wo ba yi firi mu etu ba ya yesi yenka owufu akira sembone wo ba wa firi mu ajabo tigira so mame enipa wa firi mu a wontimi nya no emeyi na no se adwama ade to ne so se ya no kure se nya no kure wa be ka dia to from am radio ni TV kakraka so say bam
abra wo ba ho nkomo ne yedie mame asem ko ti suma kwa hin si betima ko suma kwa hin ho wo ba no asem ko pie suma kwa hin ho de be oba no asem sese eja boaten wo ba ho asem ne ye kantia den na wo pese o divert gu oba na wawuo n'animu asesa adentia ye twa so enyen ka me ba no ho asem yes ehona me do nam wo ba ye mimisa wo yira asem mimisa wa kra na maami asem tia den na sumankwa yin wo kra mko ye nyina wo pese o twenwura mbegu de wawuo animu ase all because wonu ni nia no obesori abeyi na no meboa waja boaten me chefa ma nche jo kan ye dia mi bi sa ne se wo ba no efi ni mofra brem hwan na atete na bedu last year na obefa ni free wo mo nche hwan na atete akra na o se hwan na atete akra na me pacho ane o ma me na me nso atete akra no eti se o ma me atete akra ma me pacho ye wo ne ketwa no ye no na ni sister ba ko efe baby ono na akra ni ko di ne nchen 3 months oni mfanso oni mele no ona ko twa akra no eni oba nti o sa akra ni san ye de omu ba ye fi ni sa baby no eni ko di ni nchen 3 months sa dan sana me be yo ba no ho ade matinti sese dina esi akra na ka kire o se ne maami wuye no ne maami nua mu ntimi nhwe ne yie enti no abefa na kwom obi won kran no ana maami chi akra no me ba omo to maami nua mu odi okodi o maami nchen o maami ba ko enkenan okodi ne nchen 1 month na onko school omo yeso mpem si da bi obeba kumasa besna ko school ba me na me ye eja me na ba na ye dia me ne maami ne ba na ye mienu dia ye ni betime ti sadia ma akura no e na omo yeso me fanem me ye se kokot e na omo edi akura ba omo di akura ni ba no omo yeso gise me discapa mi tieska akura no fe me so omo konsuma kan se bo bia fanem ko mi tieska ma mu di akura ni firi ho bai me ko je me ba di ni ku eko school a hoko mo be ha akura no ma me mo si mu ye ni nua mo ba efie se mo be ha akura 20 e na mo di ma akura no mu fa hwe me fi ho 10 cities 20 cities na me black la no men ka hwe me ni because me ba na ja boate de na nka woka wo na adu ba e na so betimi ahwe wade na wabetam no tinka obi na emefa no emfa sika mre no enti wo mu do omani na beba be hwe no me ba ma me o mu do omani e na beba be hwe no mu na bebre ni sika apane ta chi nya me se o mu to no nti yese baby a wote no ko school okay baby a wakwatena wa akra ho no school be no ko ni school papa ko ni school on ko school aka me di hu ni pictures nya send me see here akwa school ko ni na me di pictures e di fear o tinga send me see here enya akra school a wakwa asem ye ka no wa ho me see akra no wontina wo bi nchen se na onim se that time ka be fan ketekete kwatena wo bi nchen enye nna na waye enipa no na wahu se ne maami ni wo no na abefa na kwaso no ya ontina wo bi nchen oba pa gina so mame eja bo atempa cho gina so mame afane ti me chen na mti ni ema me ho the pass e ho ne paboa eja bo atem gina so meba mame meba eja bo atem enna eni eja ene wo eba so tumi mame muntie me ha eti se maami na firi mu na akra no mo nchen na no ote a eja no so otumi so otimi befa akra no kokotena ne nchen but eja bo atingina so mame wo na wo ye eja no wo oba ne so tumi se ne maami afiri mu na se ne maami nchen na no ote na mojae a wo so tumi befa oba no ekotena wo nchen se wonim sa but emra ne nkyere se wo befa oba na afa no koma wo bi abra wo wonti sa afie ho no me fa ne koma wo bi point of collection enti eja bo atimi ba se nka wo a wo nchen ne se mojae ka enye obi point of correction eja watin mami nka bibi nkyira wo senka wo a wo nchen na ebi a waware ne wo yirete na akora iti mo nchen a emra mu nya mfom mra wunya ntomra bia ba se the fact se wafa akora na kotena obi nchen won kran na sister yi ka wo maame wo so maame ka kire ne se nipa kro wo sika pa tie point of correction en kan cham dan ko mo obi na mpesa wo tie ase no etu de na kwama hwan o ye mabusu ani me na wo na ne akora ne te ana wo de na kwama obi me na na me di akora ne ko ye ma fa na kwama obi eja boate emra ne nka ne sa eja boate emra ne nkasa sa emra ne se ida sa akora ne betena ne maame nchen
anasa ne papa nkyɛn enti sɛ agya no wɔbɛfa akora na firi ne maame abusuafoɔ hɔ a wowo nkyɛn ɛne sɛ wɔba ne tena eti ada na akɔma wabusuani na nea sɛ wotumi de ne ma wabusuani dia die na si kwan sɛ maame na busuafoɔ so betumi acclaim custody of the child ɔtena ɔmo nkyɛn minni abusua no sen o maame die nti ade na abusua na yɛ me na meka minni abusua no sen o dwuma ne nsɛm maame o maame abusuani baako o maame ne ɛwɔ hɔ nom dia ɔtɔ maame nkyi ba sɛ o maame abusuani die me maame nsɛm maame abusuani ajabu ate die na abusua na yɛ maame minni mo mo kyerɛ mi mu kakra uni problem ɔmo di ma fɛ mu obe abusua ni mu ya nu aduane ne de ama o betra ye fie sen tena ye fie ni ato aduane ma wudi ya ni timi nhwa ye ba de na komo obi mama so betimi ahwe wo wusu a ye nka so wusu a ye timi hwe no akwan betra me chan no ta me hwe wo akwan betra me chan me fra wo da me fra wo da se no obaliska wo ka chem se wo maame na tete no wo gya akran ma akos kobisa krofrom ye fie na ye fie a ntimi ya su ni ka di kwenti a wuni ye fie wa wuni mi ye wo ba fie ya hye wo pa de na wuni mi ye kama man san nyina na do ska fe me ana akos na fe me akos na hye na ebi so maame abrewa ni di dwa wa noa mo wadi adi wa noa mo wadi enti abusua no ba mo de na wo ya wan kasa wo obusua asem watimi aka wie wo de an watimi aka wie wo nim ade na anim fa ya busua ho de onim se ya busua fu de obi aba wale ya gini firi ru abetre fie no aye do no apɛ no wo ene na wonim fa ya ho apart from that wonim hwe fa ya ho bio wonim se ya de fie de obi wale no ade ya tena fie ho wo betina ya fie da mo ma me chia dan ka na ka dan ka wo ena me chia ye wo na wuchia wo yaw wo do so nka no kore ene ewu nti akosu nyina ha enti ka de wo pɛ ena akosu ne me na nyina anti ase me na na hyehyɛ wo so sɛ agudie wo yaw akosu nti ase nti ka de wo pɛ Eja Boatin. Hello, Mr. Boatin. Hello. Yeah, oba Mr. Boatin. Producer mo mehwe em se wasan ye frɛ ahoma no so mo mefrɛ ne nto so mame na yen frɛ no ye be jai sa case we e dia ma social welfare na ya frɛ Eja Boatin ne nyina yakɔ na empanifo se ye ne ye kyerɛ no na wontie a na empanifo nkyerɛ ne mra no because dia wa ye die menti ase emra ne se akra ne betena ne maame ana ne papa nkyɛn parent mumienu ɛna mo wotumi e wa akra ne so enti so ɔte ne maame nua nkyɛn na wo mpene a denti na obefa na koma obi obefa no koma ne nana abusua yi wo mpene so because wo nim se eye wo maame ye omogya na o transfer na free wo maame nkyɛn won ton so aboa so akonkran isile gon no ade no wankra abusua yi se sa akra na nya wo nkwa wo de o eye wo ne abusua bi na akra na ye mo de akra no ko isile gon afra mo da me ba cho da bi Lawson FM. akra no ayi be man David akra no na mi bisa se akra na nkasa si na tiri ba bia ye nim okita phone onkuta phone Eja Boatin producer ne nkasa won pe time mmra na yenhwe ene ne nkasa na yenkyerɛkyerɛ ne mmra no ye kyerɛ na wonte ase ne be yetwan a na ye nyina ye kɔ social welfare na ye de Ghana mmra akwa cancer nti se emra ne kasa maami enye akrai ne ntena na afa hɔ no kasa fa no kɔma obi transfer to transfer nso a na yaten ne ye de afa hɔ nom nti oba pa montwa me wani mu hɔ oi ma Lydia mame medase na mente Yaboatin ase kra wawo ba said Lydia esi kan de na just wan to ni anhwe da anhwe wo bai pi said ye wo so ehwe no aseja na wo fa na wo de na akwa ma na wo na de nkeye afa de hwa na just ono Eja Yaboatin ya menu aba ma de Yaboatin ya no wonya na dwen so obe wo ba no atete akoda na nkasa nya do e wa akoda ni mu sese wo de na akwa ma wo bi ye kan wo se ye o ma menua na ma menua de asanya akola no so ne ma menua wo ha sort ya se na chese akoda ni sese no woni edobia onne no ho so ahuno wone no ho sese so ko school se won ko school so wo fie na wo ye adwuma emani pakro no se yo ma menua kra na ono so ne ma sese won na esi niema won na eprapra fie won no aduane na nyambia no se na setena mutia Eja yawo
wakwa akɔhwɛ sɛ wo maame nua na wo gini di sɛ wono de owo sika obehwe akoda no anya bia watu ani akɔhwɛ kyɛ sɛ wono ankasa akoda owusu ai won hyeda ene ne ntena be sa afimpo dabi anya o eja yawo ye wo se ewode akoda ne ba baabi owo bia no ne maame no so wo right maame ne nti ase eni nti ne maame no so wo right even sanke bi kra waware ena wo ankasa akɔ adwuma ba na aba beto se owusu a ene oyire na tie wo di nsɛmɔne kra obetimi atea no na wo de na akɔ mu obi ye kan wo se ye o maame nua se de be ya wo be dodge nti se de maame kan ye no eyem se social welfare fo na beboa na wate mra ase ehunu se ye nton akoda ana se wonton no kra na ye mfa no nkonkomma wo bi hunu sa ye ni no dia wo kan afa na maame yite Lydia yite se ye o maame nua wo so de na akɔ mu obi nipa kro no wo sika pa It's Lagos so de yedim say agam panimfo na tetete ho eti se wakwa akwhye ho ya abawa eti wo ba no pese ho ya abawa eja ya enye adwuma eni ti akoda na wo so me yehu ba bia wo sa akoda na ni je ho se ehwo ana obetena ni ate ase se won ti ase so na abi areho se wo ko school kra wo ba wo sugu ne yem anya fe adenti na mma ne yesa ne onu mu ne maame ni ho na ne maame nua bia obetete no ama na nya anigi aba ne maame fam nso so a watam na akwa mu obi se me ba ne yese wo ba sa na yetete akoda maame madima no asia de omo ye na be ha akra ne da chi o ma hwe ya wo se ma na me ka bibi se obi timi fa obi de eye ne yie obi timi fa obi se abawa o ene ne tena me kai me wo primary ede ko JSS ye yanko JHS o manyini madwan nam zia no ye wo JSS no na ababa wa bi ni sikani bi pa na te wotachiman na ura sikani ni fia sikani adom amenchia no J Adom Limited o contractor e wotachiman no ne papa ne nete ababa wa no ura fia wo hu one papa ne ma difference no sikani adom ne yire womo treati ababa wa ne te se womo ankasaba womo hwa akura ya to the sense edru ba bi naja nipa no ye ne dan obekọ oh say ebi ye me se wate ase ene okoye enti no obetimi fo obi de eye ne yie ba obi so fa sei no nti aja boaten ma ye nhwe se oba no ba bi ote omo ye ne yie ananse omo sei no se otimi kwotena obi nchen de a de ne si kwan se otena ne maame abusuafo nchen. That's the question. Abusia emema no aya yesre mo ye adwuma ni wie na ehun certificate no ba mo ko school no wie na ehun certificate no ba aya mo ngi sa certificate no ntum na mo komu no munim se ade ya mo kwa koyi ehun certificate beba nti sa certificate no eba aya mo ngi ntum wetimi awo abofa ba asase wesu wentimi anhwe akola no even father love mpo akola na nya na wo yire anasa wo girlfriend ni nua ehwe abofa na wa ba be fa akola no e de fi omo nche e de akwa komo obi uwi a wo so wo nana omo wo sika e na ekofa ekosi ihe uwanti e na ekofa ekosi ihe so omo wo sika nti wo be onu ubetiti abofra no eye wo ya nti de na be chese akola no father love mpo obenya di amao wetimi awo abofra ba asase wes wentimi ahwe abofra no ama ne maame etime fim afi na onim so wo ba anase eno nso eno saa de na ya mema no bi ye no eno so ase che ne sei sisi ano ye pesi ye hu abofra no se wakwa akotena wu nua nchen wakwa akotena wu nua nchen nti oba no so ni nuanom eno mo abepie mu ofide mu ase seja one yeni bebi abofra no wo usi abofra no wo East Lagos nanso yeni bebi poti akora no wo at least impo vacations bimpo ena mamefo no kwa be yo madwin so wo ye nua ba wo East Lagos nti eja ye kwa akosra no mpo ankeye nanso ni omu ni bebi abofra no wo oba etiti oba ena bema etiti bema so de oba ekoti no bi nchen a treatment no egi different so akwala no so te nchen a treatment no so egi different
nti ọma ha sị na eja no no nso bekeka ka ne nsem na nsem na ọkeka wo phone no so ne de ye mfa ede na echesi na abofa no woni maame nche na na wo hwe no de na echire se bebi akura na akọ wie bebi akura no de na akọ no de na echire se wo behwe abofra nti man ye mfa ase mu ntu ye ho fo imema bi wo ho no ma wo mo be hu se we onye responsible we mene no wa abofra enya ade a obedi akura ne atum anase enya ade obehwe akura no nti man mo mo mani na ho na be me bi ne miawo e na wo pese obehwe akura no be is too much mo mani na obi wo ho no ma obeka se na okwa no mene na awo na okwa ye me ho ade e na ekofa yin kosi hi e man na nse ye blankasa. We are also the fault. We are also the problem. It's mufa story way. Into mufu story way. Send na MFK kan no. The say papa no eba fide mu ase. No no se na twetwe nkomo. No no so. Onfa abofa no mla. Eja se akwa no ko ha say ya no at least it should be balanced. It shouldn't be one-sided. It should be balanced. It should be balanced. Nti ebesa so atena so bia aha egusa ya emergency Ghana TV eso channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no eje amame catch mame esi anything eni meeting yebesa so edi nhyiemu e wa ha bio ebusia